Abusua yamari ne ho akwaba ediba by Grace TV GHS so sane da bia me kan da na abusua ne die mu sane da di kan ya obekan ho e by Grace TV so a mesra wonu abema because you say subscribe to the channel na fe you turn on notification no wi ne die mu na wa share ama foforo so enye bia hwe menim se obeye tinya me shraw na onya so akoma so ade emfa emma abusua nim se eye bosom etoso nsum na da Lumba eye nyame dia ye free sa abrɛ no abesi ne Ghana man nyina idi aweho etin so ye se nyame se onye da Lumba kra e ma no baby papa entna nim se da Lumba wo achi nsɛm di bebre e na amansan nyina eka na sabre putupuru ya breaking news putupuru kase ya beto na so ne bi so ahwefo nyina ne se da Lumba yere maame akoso ya sewa e na afi da Lumba nuaba panyini maame Ernestina Fosu o maka bom e de krata babonten ya won chese ya butua na de ba ya won asem mo ka nyina ne se krata no emu nsem no o mo se kon ya da Lumba fa so wuye no o ma dwen ho o mo nte ase o mo ne se enema bi ento aso mu enhyemu bi nya na ediye so mo de krata akoma Germany aban ya chese da Lumba o ye German citizen afei German embassy ye wo nkran Ghana ha and afei Ghana aban ne Ghana police service so o mo to mbo ase o mo hwe da Lumba wo ni mu yi san so o ma dwen ho a omo ntensem na se ye ne kwan ofa so a owuye no msusu se ebia na bibi ekofore mu na ma da Lumba eye nyame edia na o maka okrata no se eye maame odobroni na afens Roman Fada ani mpanyimfo odo aka no omo ntensem ase ye mpanyimfo nhyase na omo hwehwe omo nsem mu Fada Lumba wo no abuzia nti nyasam keto akra ya akrata ya watwere dia ba bonten sabre omo kire se omo boni pam ye no din eye maame Priscilla as a Priscilla full ya do no friend say odobroni enim se won ne oba a chire on da Lumba ete ya nkwada akura ewo wo entem ono baako e na fe Philip Kwabna ono se chire se dodo na a friend say Roman Fada omo chire se sampanyufo mienu omo srepa sa Ghana Police Criminal Investigation Department ento to ma no omo question wo na ebeboa ama no kure bi e Fada Lumba wo no aba betodwa abusua ensem wo krata no de nyukuma akra nti de nya botre na sabre ye fa krata no to afidi so ne yen kan chichi mu ne hu de omoka asem beba da bio nyame hu nyina mobo na onye ye enfiro ha ne amane nyina mu da Lumba ekọ ne krachi nsem bebre ena eba ya hu nso ba betodwa ti de mesre wa nya botre na yen kan krata no ne hwe de eye maame akoso asewa oba kurani ene maame Ernestina Fosu da Lumba nuaba ebi amenu aba ni di o Faustina Fosu akoso abrempoma ni gift you amaame Ernestina Fosu no ane akoso abrempoma no TNT uzuanti krata no ene da fidi nso na yento yebo ase ne kenkan de ewom o press release ya chese enya asem kitwa kra widow and sister of the late Mr. Charles Kojo Fosu that the Lumba call for clarification investigation into his death in Ghana and the place and date no so yin na ho na yenkan bosomi do imu that also do me and so afimpim no ene edionunum issued by family secretary on behalf of Mrs. Akoso Asewa Fosu obekunani and afin so ye mame Ernestina Fosu that Lumba eni aba panini na ye kenkan krata na say the family of the late Mr. Charles Kojo Fosu that Lumba, a 60-year-old German citizen of Ghanaian origin, is calling for an independent and transparent investigation into the circumstances surrounding his death in Ghana on 26 July 2025. They say that Lumba busuafo that Lumba ya on the Ghana jumtini a wonya mfinhye adusia na woye Germany na so nchifri Ghana esrepa epe hwehwemu ya obey ebe independent yes obi anhye wase na omo abedi omo ho na omo nhwemu kan e dia fa ekwan ya da Lumba fa so nyame dia obosomi nso ni mu da to so aduonu nsia wa fimpim mienu ene aduonunum yento aso we say according to information received by the family there are 3 conflicting accounts regarding the cause and circumstances of Mr. Fosu's death na say ensem obusuana tie ene de aka kire mo no akwan da Lumba fa so wuye no ni akwan dina ahodo miensa ya say we kan say na ya kire mu say na ya kire say ndi ya say akwan ensem ahodo miensa ene adanse ene de course wankasa da Lumba ewuye enne ma na hwehwe aso ye nti omo stress empanyifo mremu na yedi kan ye hwe baako eyewitness account na say de na ni krotu amansan mesreme kan empanyifo ehun bie enchi mu de ba na yenkin kan no e wo say
An eyewitness report, an eyewitness reported that on the night of the incident, the late Mr. Fusu called a friend to come to his residence. Upon arrival, the friend was prevented from seeing him by a woman living with Mr. Fusu. After waiting for nearly 2 hours, he left. On his way home, he received a call informing him that Mr. Fusu had died at home. Na say the ordinary coach amansa ehun bi nkyere mu ode ba ne say on the numere ebi na ho na that number friend no say obra ne fie ya ba bia wote mekyera na no kokojuye no na ayese oba adamfo ne yonko Charles Kojo Fusu that number ya friend say obra ne fie nkyɛn no ɛna yɛse obi ɛyɛ sɛ ɔmma kwan ɔbaa bi yɛ a ɔne that number te ɔbaa bɛyi ɛyɛ asɛm sɛ pɛ ɛbrɛ ne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ krataa no mu asɛm na meka tina me nso mentimi nkyerɛ mu no ɔbaa bi ɔne that number te ɛyɛ sɛ ɔmma kwan ma adamfoɔ no a abusua tie ne yio that number afrɛ ne sɛ ɔmmra ne fie no ɛmma efie hɔ nom nti wɔtwɛn yaa bɛyɛ sɛ dɔnhwere mmienu yɛ a yɛama ne kwan ɔbaa no ɔne that number te no ama ne kwan sɛ ɔmmra fie hɔ ɛna ɔyɛ sɛ saa adeɛ a ɛne ɔbɛsan na wakɔ nti wɔyɛ sɛ wɔkɔ nam kwan so kɔ fie no ɛnya wonya akɔ yɛ akɔ no mu nipa no ka kyerɛ sɛ that number yi nyame dea na kɔ no a that number adamfo yi nyaeɛ no ɛne yɛmu sɛ ɛho sɛ hwan ne frɛ saa that number adamfo no ɛna hwan so no ɔbaa koraa wama kwan ama that number adamfo no ama ne fie hɔ ɛberɛ a that number no afrɛ no sɛ ɔmmrɛ fie hɔ anadwo no ɛno yɛ eyewitness account baako no aka ahodoɔ mmienu wɔsɛ ɔmo sɛ account no akɔyɛ mmiɛnsa nkyerɛmu no mmiɛnsa yɛ no nyinaa sɛ ɛnhyia so esi pae wei fa na wei afa nti yɛnkɔ account nkyerɛmu a ɛtɔ so mmienu so na no so yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ mu na afei biribiara ɛnso nwie deɛ ɛtɔ so mmienu no account no ɛyɛ police and coroner's report nti yɛhwɛ deɛ no nso ɔmo ka abusua ɛwɔ police and coroner's report no nso deɛ ɔmo ka nie yɛnto yɛbɔ ase na yɛnkenkan ɔsɛ a report from the Ghana Police Service to the coroner at the District Magistrate Court in Accra stated that Mr. Fusu, a known diabetic, complained of pain in his legs and waist on 24th July 2025 and was taken to the Sunshine Diagnostic Center for an MRI scan. Due to agitation and fear, he was placed under anesthesia. After the scan, he developed severe pain and was transferred to the Bank Hospital where he died on 26 July 2025. Na sɛ posifoɔ nso report no ɛba no kyerɛ sɛ ɔmo kyerɛ mu a ɛbɛka na mmienu ɔmo adada number yi nyame dea ɛyɛ 24th July na sɛ na yɛ yawada saa da no abusua ɛna ɛkɔbaa sɛ dada number sɛbi mesrɛ me ka ɔmo kyerɛ mu ɛwɔ krataa no mu sɛ ɔyɛ obi a na ɔwɔ asikyire yadeɛ kakra diabetes bi nti wɔkaa sɛ ɔte yaw wɔ ne nan ɛne sisi mu ɛyɛ nam ɛbɛka nansa ama dada number ɛwɔ no ɛno nti ntɛm paa ɔman so ɛne die mu ɛde ne kɔ ɛyɛ Sunshine Diagnostic Center sɛ nka yɛnkɔyɛ no MRI scan yɛnkɔ yɛmfa mfidie ɛnkɔ fɛfa nipadua mu ne adeɛ a na ɛno mu ɛna na ɛhu kakra ne suro kakra ne adeɛ yɛ ɛwɔ mu nti ɔmo kɔɔyɛ ɔmo de no ɛkɔyɛ anesthesia na ɛsɛ nhwɛmu no abia na ɛno mu na ɛkɔkɔ wie sɛ wɔn hu sɛ na ɔhaw ne ɔyaw kakra aba ɛno nti ɛma ɔde ne firi ɛyɛ beaeɛ Sunshine Diagnostic Center hɔ ɛde no ɛkɔ Bank Hospital yɛ a ɛwɔ nkran hɔ a yɛ a ɛno mu 26 July 2025 ne nansa akyi ɛfiri 24th kɔpem 26 July 2025 no dada Lumba ɛyɛ nyame dea ɛno nso ɛyɛ nkyerɛmu ne baako afei yɛntoa so yɛnhwɛ nkyerɛmu ahodoɔ yɛ a aka na nkyerɛmu ahodoɔ ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔn sɛ no yɛ nkyerɛmu ɛfiri Priscilla Ofori na ɛsɛ ɔno ara ne ɔdɔ Broni sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka me ate bie no wadaroma wɔn sɛ Miss Priscilla O initially informed the family during the first family meeting that Mr. Fusu had been taken to the Bank Hospital where he received an injection that caused him severe pain before he passed away. However, the following day, when Kwesi, a cousin of the late Mr. Fusu, approached her with the same question, she gave a different account. Abusua, na sɛ ahyɛseɛ no deɛ ɛbrɛ abusua ne wɔn nyinaa ahyiaeɛ ɛda edi kan no ɛyɛ Priscilla Ofori ɛyɛ ɔdɔ Broni ɛkyerɛ mu hyɛ abusua ma wɔn nyinaa te aseɛ sɛ wɔn dada Lumba ɛkɔ Bank Hospital ɛhɔ ɛna wɔn wɔ ne paneɛ yɛ akyire paneɛ no mu a
yaw ebi ba ya ma ofa so ehwe ne kra enkwa nanso ɛda adekye anaasɛ yɛ the following day adekye no ɛyɛ adekye ɛna ɔpanyin bi anaasɛ aberanteɛ bi a ɛfrɛ no sɛ kwasi yɛ a yesu sɛ ɔyɛ dad Lumba enua ɔyɛ ne cousin ɛkɔ yɛ maame ɔdɔbroni anaasɛ yɛ nua ba ɔdɔbroni hɔ obusa no saa asɛm no asɛ baa no sɛe ɛna dad Lumba ɛyɛ nyame dea na mmom saa abere no obusa no deɛ ɔdɔbroni ma nkyerɛmu a ɛyɛ nkyerɛmu foforɔ she gave a different account yɛ a no na wɔkyerɛmu sɛ dad Lumba kora wei ɛwɔ fie nti saa abere koraa na sɛbi wɔsiesie ne ho awie apɛ ataade ɛde ahyɛ no ɛberɛ a ɔyɛ nyame dea no ɔno asiesie ne ho ɛhyɛ n'ataade ansa na ɔfrɛ ɛyɛ yɔnko anaasɛ adamfoɔ bi yɛfrɛ no sɛ sɛwa a na sɛ wei de misusu sɛ yɛ sɛwa mmerɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa nim no sɛ wɔmmra ɛmɛboa na yɛmfa dad Lumba ɛnkɔ hospital te firi saa abere no wɔn kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Priscilla anaasɛ ɔdɔbroni ayɛ n'adwene sɛ ɔmfa nkyerɛmu biara ɛnnom abusua no ebiem mekyerɛ nkyerɛmu yɛ fa dad Lumba wuo no ho ɛne kakra yɛ a ɔhuiɛ ne kwan a dad Lumba faa so a ɔhuiɛ no ɛfiri saa abere no baa wɔayɛ adwene sɛ ɔmfa nkyerɛmu biara ɛmma abusua no ebiem na abusua nyɛ no nko a wɔn san kyerɛ mu sɛ ɛfiri saa abere no ba no kyerɛ sɛ ne statements remain inconsistent and contradictory na ɛsɛ ɔkasa nso akyerɛ nsɛm mu kwan a dad Lumba ɛfa so ɔwuiɛ no a mekyerɛ ɔdɔbroni ɛyɛ Priscilla Foyi asɛ sɛm a wɔbɛka no ɛnsisi so ɛna asɛ ɔka wei nɛ adeɛ kyea no aka wei nɛ nti asɛ ɛkwan a abusua no pɛ sɛ wɔn nyɛ nkyerɛmu yie ɛfa wɔn de hyɛ no dad Lumba wuo no ho no ɛyɛ Priscilla ɔdɔbroni ntumi nkyerɛmu yie yɛ nsɛm a ɔreka koraa ɛnsisi so ɛno nti ɛna ama ɔde saa nkrataa yɛ aba abɔnten ɛde bi kɔdan German High Commission anaasɛ German Embassy ɛwɔ Ghana ha ɛne Ghana Police Service Criminal Investigations Department CID Department sɛ ntɛmpa ne deɛ ne ahobrɛaseɛ kwan so wɔn ntoto ɛyɛ ɔdɔbroni ano ɛne Roman Fada ɛne wɔn yɛ aka nyinaa ano na ɛmmoa ma wɔn ho nokorɛ paa yɛ fa dad Lumba wuo no abusua wei yɛ krataa no a ɛyɛ yɛ maame akɔsua sɛwa afosu ɛyɛ dad Lumba yere ɛne yɛ maame Ernestina Fosu dad Lumba nuaba panyin atwerɛ no yɛnto aso ɛne hwɛ kakra yɛ akrataa no ebiem ɛsan ɛka abusua ti yɛto aso wɔ se these contradictory versions have left the family deeply concerned and distressed, raising serious questions about the true cause of death and whether proper medical and investigative procedures were followed. Na sɛ abusuafo kyerɛ sɛ saa nsɛm wɔn nsi susu yi yɛ a wɔde ɛma wɔn ɔdɔbroni ne wɔn aka ɛde ɛma abusua no ama abusua no wɔn di yaw paa aha wɔn ama wɔn adwene nyinaa ba sɛ ɛneɛ ɛkwan a wɔn de hyɛ dad Lumba fa so wuiɛ no ɛyɛ kwan pa so anaa nneɛma bi tɔ kyema kakra ɛna nam so a ɛma dad Lumba ɛyɛ nyame dea na wɔn sɛ ebusa koraa sɛ na sɛ ne nhwehwɛmu yɛ fa dad Lumba wuo ho ɛne sɛ bi medical assistance sɛdeɛ doctorfoɔ bɛsi ahwɛ no ɛberɛ a na ɔyare no saa na ɛkɔɔ so ansa na wɔn nyinaa ɛreba anaa ne nyinaa yɛ ne kwan so anaa wɔn bisa nti wɔn toa so a wɔsi the family represented by Mrs. Akosua Sewa Fosu Ɔbɛɛkurani widow and Miss Ernestina Fosu, sister of the deceased, has formally contacted the following authorities seeking assistance. And now I'm saying we are on tea and Ɔbɛɛkurani maame Akosua Sewa Fosu and ye maame Ernestina Fosu ye dad Lumba nua ba atwerɛ krataa anaasɛ wɔn ne mpanyinfoɔ ne ekuo wei edi nkitaho so wɔn mmoa na wɔn nyɛ nhwɛmu fa ne nua bɛrima ne wɔn kunu dad Lumba wuo no ho nti wɔn akɔntakte the German Embassy yɛ wɔn kran ɛsan sɛ dad Lumba ɔyɛ German citizen sɛdeɛ yɛdi kan ɛde ato nyinaa ɛho anim no wɔn akɔntakte German Embassy yɛ wɔn kran Ghana ha ɛna wɔn asan akɔntakte the Federal Criminal Police Office ɛwɔ Bundeskriminalat BKA Wiesbaden yɛ wɔ Germany na ɛsan so wɔn akɔntakte wɔn ɛna wɔn asan so akɔntakte the German Federal Foreign Office as well as AMT yɛ wɔ Berlin ɛna afei wɔn kyerɛ mu sɛ the family is also calling on the Ghana Police Criminal Investigations Department CID to question Miss Priscilla Ofori Odobroni and the name say Odobroni and Mr. Philip Kwabena A, also known as Roman Fada, to assist in uncovering the truth about the death of their loved one, Mr. Charles Kojofosu. Then say Abusiano Esre at the Wankoto Sregna at Ghana Police Criminal Investigations Department CID and Penyufu him say Womo and to Odobroniano. Maame Priscilla Ofori ɛna afei ɛyɛ Mr. Philip Kwabena A yɛ born in Samanisi Roman Fada nti Odobroni
any Roman Fada almost repass Ghana Police Service and to man na yehu ebeboa ma yehu no kore bi ye Fada Lumba wuo no ehon emo and ne krata no a ebusua eka no and after masa to bi him say the family is also calling on the medical canon so to man no masa say the family has submitted all relevant documents including medical reports, official correspondence, and a confirmation from Transition Funeral Home regarding the handling of the remains. Let's say, one more at the Kratani, I don't see in Fata. Yeah, a fat that Lumba or choir Sabia, a doctor for one someone tray, and some will be here in the free transition funeral homes. Yeah, one more that Lumba, moon or more near the a fat no moon, and some of the Boama Shemono, thinking that me a cost of 14. NFA almost actually became say and continues to appeal to both the German and Ghanaian authorities to conduct a thorough, transparent, and independent inquiry to determine the exact cause of death. Na send your match crater the master queen as one more near who you could Lumba potty. Abuzia, Intinasana etie. Ya, almost say, almost pay and shemu, ya crojin, not a muda pefe. Ya ubia mfane san ko hyase anaso ubia nko forfor nhwemu no mu ema no kole bi enadi omugidi ye pass na betimi aboa ama abusua no nyina ehu die kun that Lumba pote esanse nsem bi ensi so emfa mo mo no mo machirem se eye Roman Fada ena fe odobroni omde omo sempanyufo pa ye Ghana CID department na ase CID Criminal Investigations Department no se omo toto omo no ni mu ya na betimi aboa ma ye hu no kora bi ya a Fada Lumba wo no ho abusua enipa no dɔɔso ade nti na odobroni ene eye Roman Fada ena abusua pese to ma no ebre ne nkrabea ena ebekire afi yento aso mo wie no na ma kire se we the family of the late Charles Kojofosu yeah him say on that Lumba loved him dearly and are devastated by the unclear and conflicting reports surrounding his death. We have confidence that both the German and Ghanaian authorities will work together to uncover the truth, ensure justice, and bring transparency to this painful situation. The kratai, ayamame akosia se wafusu, obakunani, and after Mamma review na akosia se wadao, na wabreo. Wakuponi mimena, Timami akosia se wafusu, and after Nestina fusu, ebi amini abe hutriwo, for Stina fusui, akosia brimpomani gift you. The etienne se mami akosia brimpomano, onoa, ene Nestina fusu. Nti wɔn na wɔn nsa hyɛ krataa ase yɛ wɔn sɛ sɛ mpanyinfoɔ nyɛ nhwɛmu korɔgyen yɛ betumi aboa ama wɔn ho nokora yi wɔn nsa sɛ Dada Lumba na wɔn dɔ no yɛ wɔn kura ne mu yie paa yɛ nim sɛ Dada Lumba deɛ abusua ne amansan Ghana ma nyinaa dɔ no nti ne wuo no ɛtwa wɔn nso mu yɛ wɔn ntumi ntena titiri paa ɛne nkyerɛmu yɛ asɛ nokora biara asɛ wei ka wei na wei ka wei no ɛma na ha adwen yɛ akyɛ sɛ wɔn da wɔn ntumi nante mpanyinfoɔ mmoa wɔn wɔ gyidie yie paa ɛwɔ German ɛyɛ ɔmo ekura tumi emu ɛne Ghana nso ɔmo ekura tumi mu so obetumi aboa yɛn wɔn ekura yɛ a ɛwɔ Dada Lumba wuo no mu. Te abusua krataa yi ɛyɛ Fusu Family Communications Office ɛyɛ Fusu Family Communications Office ɛyɛ Lumba Family Communication @gmail.com yɛ a ɔmo Broni&Rman Bremen Germany ɛne Accra Ghana ɛna ɔmo nsa ɛhyɛ aseɛ ɛsrɛ mpanyinfoɔ ɛde wɔn akoma so adeɛ ne wɔade srɛdeɛ ato mpanyinfoɔ ne na asɛm no yɛdi akyire pa abusua yɛ adeɛ bepie firi mu aba deɛ bɛtɔ fam deɛ bɛsan ba ɛde abɛsom no ɔn sɛ yɛn by Grace TV deɛ yɛyɛ obi a yɛpɛ Dada Lumba nnwom yɛdɔ no paa nti na ne wo ɛkɔba ase yi na yɛdi awerɛhoɔ di yaw na abere bi nsɛm ofiri mu bɛyi na yɛde bɛsom ɛyɛ amansan nti yɛdi asɛm no akyi yɛ a yɛhwɛ deɛ mpanyinfoɔ nhwɛ mu wɔbɛyɛ ɛne deɛ wabɛtɔ dwa nyinaa yɛde ba abɛsom na mmom yɛbɛsrɛ sɛ duru bi a ɛyɛ nyinaa nso yɛnya abotrɛ na yɛ makro yɛ adwuma sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛ papa no munyamfoɔ yɛada ne bonkom so yi obɛtumi akɔda din na biribiara ayɛ asomdwie na biribiara akɔ bɔkɔ nso hɔ no sɛ nyame nti biribiara bɛyɛ asomdwie biribiara bɛtaa din abusua yɛde nyinaa bɛpem ha nti wode update quick one yɛde ba bɛsom ɔkae sɛ animakuo bi adawrɛma ne so yɛasene ɛma yɛde dwumadie ɛberɛ mu sam sɛ ɔmo na ɛbɔ yɛkyi dɔm ɛne adɔnten Obi Trading Enterprise main control Sabusuya Opa Tade Papa Open Papa ni Perfume Papa de Amisro Ghana Kumasi Ashantiman Eba Kope and one Opoko Buache Perfume House and Boutique Yewo Kumasi South Central Junction Tadia or one near fair and Pabuani Papa Perfume the Goon a Jaffeda a perfume the Goon and Bantama Obinam South Central no ate Onam maybe a crew from Obinam Bears Medoma Mampontain no ate perfume na come up party Mr. to break na ko GB maba na yadwuma ho nso anim ti
ɔmo de ahobrɛaseɛ na ɔdɔ bɛma wakɔ aba na deɛ wohia bi a ɔde asom no wompɛ wei na wopɛ deɛ obi trading enterprise opoku boakye perfume house and boutique na ɛhɔ ɛyɛ ntade papa mpaboa papa ne perfume papa nyinaa efie ɛwɔ Kumasi asantema mu ɛne Ghana mu ha nyinaa nti kɔ na ɛkɔgye wo deɛ fɔ ɔmo namba na ɛne frɛ ɔmo na biribiara nkɔ so ma wo asomdwie kwan so abusua sanso na meka for better grades financial services at the amount Ghana for America Ghana for Canada ni di ni ambrase kwan so Mr. Make kakra sɛ kɔba ne sɛ nyame adom ɔkɔ ba adwom to ni that Lumba ne bɔ no nwom ɔsi nya ya ke bɛsa bɛdi fufuo na emu botae bi si ne so botae ne sika sɛm abusua wote akwantu mu na ɔyɛ adwuma pay sika nyina ho behia so benya insurance company papa ya ade ho bɛbata no financial company papa ya ade ho bɛbata no daache bi ɔkɔ ahoyehia mu a ho ankyerɛw ɛno nti na meka for better grades financial services at the amount na ɔyɛ financial expert lady Diana ɔkɔdare wɔ ɛyɛ sikasɛm totoyɛ mu paa nti mesrɛ ne die mu ɛne ɔhene yere Diana kosi twetwe nkɔmmɔ ɔno abɛtumi aboa ahwɛ wabrabɔ yɛ abɔ sika ɛba wo nsɛm na wapɛ insurance company papa de ho abata no afei financial company papa ma de ho abata no na daakye bi ɛkɔba sɛ wohia mo ha ɔho ankyerɛw nti mesrɛ wo number no na ɛtwa gu ɔmo service no bi ɛda gu afidie no so no mesrɛ wo ne die mu fae na ne ɔhene yere Diana kosi ɛntwetwe nkɔmmɔ better grades financial service and financial freedom for everyone financial freedom for everyone abusua brɛpɛ mu yɛbɛhyia nyame nka ho na wɔnte n'anim ɛmfa nkyerɛw nyame fa dad Lumba kra ɛnsie yie na yɛne aka kyerɛ so ɔmo yɛ ho ban nyɛ mfiri mu so ɛne yɛsɛ nyinaa medin ɛde kɔbena wo so kɔ so anhwɛ by Grace TV GH sanse yɛwɔ nipa bebree ɛde ma brɛpɛ mu yɛbɛhyia makra bye bye